ono mututwa ne nsa no ono mututu abe ono de ne nsa no mogya no so abe no so ono de man se gikọ se omo swai kun omo kire na 19 yaka se omo swai kun se de omo person ka bia we de nka menka no se ye ka omo fa nche na mum aha ya adesua se nkwala ne hu Abusan for mejidi ye se wanu munsu awie se ne yanu munzo no ene na jamfi toaso FBB e di see ya na jamfi acheche ama bebe ye duru na behu se Asante hino di kan ba ye na na say tutu nti ye toaso efiri ho enko Denkyira ntokwanim minim se ye wie no na wasiasua bibi foforo so afidi ye de toaso afiri ho nana obaya yasiasua bio yanu munzo ye toaso e kan na kebe no musa fufuo me kura me nyame no na ebi na eni ha me de minchi wat nessa me ba me na me kura ya fa bra ne se fufu bra Matias ento so ama Asante akọ Dormaa konsa de wo kan kodin kunima ba ya kodin kunima ba ama nana ntim da kan subu afu e wo Denkyira se di enti na ono no sabe na omu di kwaman ne so no enti nkabomu no wante ote ye na nkabomu na ba nkabomu ne ba wieye no na ye ne se ye no kure se nya no kure ne mum de ma ne bu kofu ye se nana se tutu asa so ne dom asa akọ Dormaa asa akọku e wo ho akọchi Dormaa hene twa ne ti e wo ho na se onte ne ho ase ba bia se de wo kan ye no opanye bi oye mranim ni oye lawyer e fen lawyer no chefrempon lawyer so se kwa mi no chefrempon se kwaku no chefrempon waka no platform bebre so se Asante no tosu mi ne fe na obiri yebo a na obiri yebo wa hu Asante de be am bisa sa question ni se si yi ye kan Asante ahemfo na ya kan se 15 edunum na abakọ dunum abakọ ba wo kan edunum no nso a wo de na obiri yebo aka ho a ka se se nka ye edunsia ana wo na oti akenten ka ho a ka se ye dunson dunum bi se na oti akenten wa hu Asante na kobra manfi wa hu Asante na twumni antwi wo hu Asante na obiri yebo wa hu Asante Asante bae no na saa mpanyifo mabu omudi o mabedi kwaman so kọ no no mo ye kwaman ahemfo na setutu odi kan obaye kwaman hene ansa na nkabomu ni bae obaye Asante esani nti o makom ho abomu ne hene enti omo wie aye Dormaa tokwa na bufuo ba Denkyira na ntim yakalebu ofu se adenti na o makokun o makosa obra o ma na mane onim ho hwe tumi be na omo an ohunu se nana se titu ya akwala onu se titu no bada ben a wo ye de wo ye no enti osoma nipa mienu osoma okofo baako ana okofo baako ana osomafo a ye fe ne se obofo otubofo aka ne ho se omo ofa amane mebo nana se titu oba na obaka kire se ayi no osomafo na ye soma no se omeba amane no oba na mane bo ne se nana ntimi da kare se wonim de enti nana se titu ne ahemfo na aka ne ho no akọ Dormaa akọkun abra o mama na mane etoso bi o masa aka ho abuma abra wonim ho hwe odi o so afeso o masa gya asom akoside bia no mokosom o mukabo mi o mu gyae afeso o ma gya asom akoside be se ya ba besene ko o mo masom enti onte ase eno nti asetwen wo ho mo ne se ahemfo na ekọkun no obi amfa ne yire obi afa ne yire panyine e ma ne mra enka enni o mati fo momra afi o mfa sika futuro ene sika akọ enka ho no mfa mra sabre no na ntimi da ka na ne yire ne efe ne brebre na o se di to yire so aman ade ne yire ne de amane akirewa ene nti na se tutu ka kire somafo ne se okwa ka kire na ntimi da ka se se wa amane yire brebre so ono de yiri brebre bebra me de am so mama me amane aba nti brebre ama ane ma aya ahemfuru mi no yire ayo o ka kire nse so obama na yiri brebre free Denkyira abade a eno so wa na yiri amane aba de so ma na yiri brebre ma de a eno ma amane ma eno mo chi okofo no mu twa ne ti o mu kun eno mo chi somafo no a bofo no a yetu ne kan okofo no eno mo twa ne nsa no eno mo tutu abe ana mo de nsa no mogya no so abe no so ana mo de man se gikọ che se o ma swai kun
omo kire na na ntimi ka se omo swai kon na ye na bufu se na we mu a ye di wo so a na enne de wo we mu ye sei no so ne nkofo hye kon no ana omo de be hia enti ekonum ana me kan ahemfo a omo de omo ho maaye no na na agisu de kopem na na asenso kofo na na trebo akodua na ye wie ni nyina no na kofo no tika kire na ai omo de ho be ma ni nyina de omo ho ma wie no o ka kire na se tu se ekon ne kwa nkunim de be ba ye koba enanso achi wo be kwa akura wo be wu enti nkobi ana ode to ahemfo nanim ti na mampo hene a sabe no so ti akwa fe na nabo ahen na ntuo ono so wo hobi no se oye ne be kwa ye ebe kokun na nkunim de be ba na se obewu dia ene ememe de ho be ma na makokon no na emom nananom nyintum on se na natural ba kodu ade ne de bae se nyintum se kumawu ni bia eboni ame entwe na so wa ahemfie nti ono so ene be ka so the condition nana bo ahene so de ne de bae se sante hene kokon na okoba na obewu na se won timi nkode a ene eme na me ko na nananom nyintum se sante hene ni ho ame na me wo ho ono mo gitum okay omo gitum no omo kokon no so ampa nkunim de bae omo kokon no na kun no mu no so aje se ye peda ne adomu suko sa kun so ne ma kom sisi wo kun ne ma kom kun ne ko wie fe yiase na ansa na no konfa no te ko ye ne ma bebre wo fe yiase wo ko no nim se ho ne ko no ba be wie ko be wie nti wo wa so ne ma bebre wo fe yiase wo no nim se ho ne ko no be kwa wie na wo ta ko ho nom nti wo ye ne ma bebre emu economy ya de kura su komo baaye no ensu a konfa no chidi ne bodua ebo fo ma ne baaye da so da ho sisi ye fe na no chim nti said obaya ye kan said omo a historians from church books no omo de omo twere nko ana de si kan so nko Denkyira kon Asante kure wa ha enei untimi nya abontam mfirim abontam ka ho so omo twere omo fa ho no ansa na omo ba putoja ba feyase eniema na oma ho odin ehunu se no oma ho odin wo mu no abontemfo hene na abontemfo no agegifiri omo nsem ansa na omuduru fe yase enti wo ka Denkyira kon a untimi nka wabra be yi abontem agese bi a wonim ba wo de kopɛ omo books no omo kyerɛkyerɛ no na hwɛ se obɛte abontem din wo Denkyira kon mu a aso Denkyira Asante ne Denkyira ntokwa no abontemfo omo di be se nan se nenum ɛwɔ hɔ no omo ntimi ntrai udi ai ano omo so monitor omo ano wo de information omo be kan nsem kire nananom so omo di kan wa han se omo duru ha sei ne yeye na omo so na konfo bi ho nom ye fe ne konfo siri no wa bin enti Denkyira konfo no Denkyira so na konfo panye fe ne amakwata Denkyira amakwata ono na kon ne be ba so no konfo no te etu wo so no na de na etua na yi na ayese no otu konfo no te tu ba ko ana obo ne pomiensa ana osoma ma ye de koma ne sese wo gi no otimi sane sa apo na Denkyira bedi nkunim e wo kon na mo be konum o Denkyira amakwata ne ma na konfo siri ne timi jejeche no konfo no te ati ebedi ho nkomo akiri enti Denkyira kon no koba ni nyina na be wie fe yiase omo chi na ntim Jakari ya omo twa ne ti no gaben hene na disikan to ne minim etwaye na wo hene atwen se kun ya chenkofo yi made na asi nti na se tutu pese obehwe de ekoso but abira ono ye se wo kɔ no ohia omo wo ba bia nei ohene duru ono ohia se omo akomodi nkunimdi ba na osan ye no nti nei kuma se fra wa hensan ye ho na ohene bedu ya osan ye ahensan Denkyira konum ne esadi ne beda ho ohene duru ono hu se omo akon awie nkunimdi omo de nkunimdi ni esebo ne dede ba to be ohia omo ho no si nkunimdi abade ne wasan ne se ohene asan wa ha nti nei kumase efre ba bia ahensan ho no ohene duru ya na se tutu odi kan ho no Denkyira konum na wotwen ye na ne ho keka no yesi okobi ba wo pese ohu de asie nti se ne ya e be fa fon afro se ye to mezas no ba akwa akoto ha
Sabe de ye twitwa na ye tututuo. Nti ho no du ya osan ye no. Nti nei ye frɛ ho ahensan. Ho no ohene duru ya osan na chi. Eba ho se nkunimdie aba. Ya odi nkunimdie ba. Na omo chi no mo twa nti no. Sabe no na se o mpese obedidi a ene nyina o rebesi a wonte kom. Nti na ntimi ye ka no o rebesi. To mu twa nti ne besi ne firi anum to fam. Ana konfo ano chede ne de ka epro ne de egu so. Na wo rebesi fufuo. Besi fufuo. Ana konfo ano chede besi kokko. Nti wo prugu so no na besi bisi feyi ase afi bia so abekọ ne hyemu mienu ba ko ye fufuo ba ko ye kokko. Mo se wo besi fufuo na wo besi kokko. Besi fufuo de besi na eso aha eso ba o ebi o kodwom ma na moton yi na ye wo besi ye fufuo. Nye kokko. Nti de na ohene no awe na fufuo na wo we no ana konfo ano che so kokko de na hye nanum. Nti o mu twa nti na besi ne firi nanum to fam no ana o pro ne de kokko ne gu so. Ode gu so no besi no afifiye no na nse na kwasie bia kotwa ato atene be 2 years ni yes so ye sofo so ye den so abodam so den o mo so abodam okotwa besi na ato atene enso ne ye okọ hono ma o ma ya de kama asi hono ma ye niema wo ho ma hu se na bibi si hodom ya Denkyira wo no na sa besi ne be si ho recently ya be 2 to 3 years ni na kwasie bia ese abodam okotwa besi ne to twene ese asan fifi ese fifi sa na mati nti o mato yi afa ho kama kofidio obu na ye sa kwan no o ye wan tu bisi no o mo ye fa ho kama ye ti wo preko peda kweda so de ese akwa bi bodam wa kotwa ato atme enso ya tese ese fifi bisi na fi bia eso ababa akopɛ bisi ya na etimi so bebre eso ababa akopɛ ebomu sin o sa bisi ya na tese koko aha wo wai ma ba akwa efufuo ba akwa kokko ntim dakari bisi no na ye fufuo konfa no chede no de gusu na ye kokko nti ni mienu afi bia na so a ni mienu na yiba enti ye kan Asante ti Asante hene o na atwere book lawyer no chefrempo a o se ayi nana ayi adomafo ekum Asante no tosumi na efe no obiri ebo a wonim de woka o ye nzema ani akanzema afo abakwasem wonya Asante abakwasem mayen se me kokanzema afo abakwasem a mehwe ne kan na maka mati ase yi because me pa de sua pa enti meti ase yi omo afahye bi eduru hono a kondum omo nye mom kuro ni nyina nye mom ahafo ye omo de na eduru ha nzema eduru hono a eduru azim de ne so a me kobi me nam nim de enti a mekọ ukobi eduru azim de ne so a adent na akọ me nam nim de enti ha ye kwa me nam de enti a mekọ enti se wo ka Asante abakọsem na wonimu a enka de wunim ka de wunim nyesa wo sa abakọ okoka se na obiri ebo na Asante no toso mienu a adomafo twa ne ti a enukure bia anim na obiri ebo wa hu Asante na chi ana na se de tu baaye abedi hine okwa aman ansa na kofa no chi baaye a enkabomu baaye kofa no chi baaye de ma Asante eho ba ye din untimi nyina na ansa sasereku din frim akwamu hine a no wo akwamu efe na ansa sasereku ono na omu firi Denkyira ekọ no mo kọ no Denkyirafo no ebi di omachi ana omo kọ na ansa sasereku mo asojafo 300 ahasa ana omo be kire omo se de yeku enti general no odi asojafo am na ansa sasereku edene ma seditu ne na kofa no chi no saa asojafo no de no odi omanim no omo na okobo ne hene wasafo ye nti ye kasa asafo ya akwamu hine no ofiri akwamu de ofiri Denkyira bae no ono so na ono so boa ekon ono so nim kon eno nti ono so ye ni se ekon ni nti bae ba ntima hene nti ekon ni nti hene de nti Kumasi konti hene Kumasi konti hene eye ba ntima ana Asante ekon nti hene ekon nti ye ko Denkyira kon eno nti enanana boahia na ntio ka asese na na setitu ko na se ye ba na se obewudi a ane me de me ho bema enti ekon nti me ye wo hene na mede animu enti Asante ekon nti hene eye mampon hene na ya Asante konti hene ana Kumasi konti hene so ye bantima omu nyina ye ekon nti na sese me se na de ahenie no ye de kwa ayie ya fa nkontokwa bi ye de ohun ye ntimi nya nse de ne ye no kane no be kane ne ye de kokon kana wo ya bantima hina wo wuni asumdwe o wo ya asafo hina omo na esise ekon ni wi a omo na kire de ye beye because akwamufo no omo de na omo akon anti no omo ni mokon nti no omo kọ ho omo na be kire se de ye tutuo
said ye kokun ya ye tutu a ye ehihye kon hihye Totoye bibi bia no na nsa sesereku ene ma na se tutu odi kan o ma na soja fo ahasa ene mo ba ebe kire hafo no so soja dwuma no said ye said mo mani abre se kun ti maka mo ho abom de mo pekun no enti o mo kire mo said ye ku ene nke be training o mo de be training wo mo edom be fa mu kire o mo se ye we se enti ye ka Asante hene odi kan a enye na oti akenten obi si omoche na oti aken omoche Asante hene odi kan twa ne ti na oti akenten na oti akenten kran samanto na ye no to ne kon ne wuye wa anwu okun na obiri ye boa na wonya Asante hene na obiri ye boa na oye kwaman hene na wo se tutu a odi kan ono na ye Asante hene a obedi kwaman hene a akirei enkabo mu ba ya obeya Asante hene enti ukopka na obiri ye boa se Asante hene otoso mienu papa no saade no ba bi okotena no okan no Angel TV on san kon ka se enya no kre makosua ni yi afede makosua ni yi na obiri ye bo anya Asante no otoso mienu okan no Angel TV se ayi de enti Asante fo ne Dormaa no wo issue ni ye o ma Asante no otoso mienu na obiri ye bo a okan no ayi ga no offense ohima wo eje so ana okokan no on san ko biem ye ni nwuma bia da ha chese na obiri ye bo abeya Asante hene bibia sa ni ho ye ni abakwasem bia da ho bibia sa ni ho enti won san kọ na wo se tutu ne kun etwa to a okoya enam kon no so ma ne fa so kwa akura aya achim kotokukun na mnim se bia brepam ye be san to aso ti abusua ye san se ya na ye nkomo a ye die nyina na ye disua de amammere ne amane ne ye betwam na ye ni ho nso ye tete bi o kan book no bi a obi ho na waka we wo na waka bi na why confused but unya mpanyimfo we ya onim sei na so mo ne wo di nkomo na ye kire wa na hu se abakosem de pa sa Asante abre pa hwe ko ahodo a o mako enne abewie nti se ne wo ka Asante na Asante nyina wo ka Asante ni baako na Asante fo nyina aso de omo so a efi bewie firi enye ne baaye se ko no na mo de kire omo man sa de te nana abaya nya min shirawo medase nana no so shirawo ye ma onyini che ne koso a chechire yense ya asem bia mpese mete wa anka ho asem bia obesa ya me mpese mete kura obesa se bia nya menye okese ade a me mpe kura me wo me mpe kese se de mabo ye juga se nya me onye okese osikam ende so pe no de se Appiah wo de be onye okese wo botom nti on se de wo kan amamre ni amane ni yabakwasem no den ya ebi won mo ya na mo mpese ye ka ye obi ho no dia wontimi nka but ebi won so a ya o mo mpaate no se ye ka bi se obi se omo obi ka ebi an se obi akoka se lawyer no chefrempon se Asante no otoso mienu ye fe na obiri ye bo a wa mo oti akentedi but na oti akentachi na enya na obiri ye bo a enti koka sa na se na obiri ye bo a na oti akentedi Asante no odi kan na na obi okwaka so ya nka no kra na se de tie na right ni nyina mu no de omo beso de omo beso mbete no se be enye kaseti akwan so yen kasenti obi a ye kire adesua akwan so enti de omo beso mbete bi wonum na se ye kan omo ma omo nyintum se no edi se ye kan di se nko fo tu futurogu ye wo fa ase ne ye ma ne ye nananom nani wa bra ya enti sa enti se ye ka bibi na edi a se de omo person ka bi a we de nka menka no se ye kan omo fa nche na mom ya adesua se nkwala ne hu wo di sie a obi be ka de nya no kra na no ato ne tirim nti wo be ka de no kra wo be ka se o da bi we de mete ye no ache nti bia no na ye no kra nti se bibi sa na nanom de ache nti ya mamre ni amane ni abakosem ne de mu bi de Nyansapo ya madaroma munya banko ade a de ye koda yesua me nkan buku onkan buku bia da bi nsem we na meka na se buku ka na meka se ka bia me de to manim na me ya na ma hweso kakra na so kamera no be mo se bibia na manim me nkan buku bia me pema mamre me pema mani me pema bakwasem ana me tiri ye me nyana na obekire me ana me pesua nti me sua ye ana me gusu sua na me de me da na me sua me nkan me kan buku me da
Etimi sua omo ma ba ko no etimi ko omo ho enkomodie ne yakobusa omo no maka no de tie pepepepepe ade akire no aka de akire nti manfo nkoso no mo hwe Nyansapo TV no na abakwasem ne ya mamre ne ya mane ne de ye de ye enu ne yaduane ye di ye nom ye dwale ye de bibia no na me be sign out na o ka batakari bi wasem se o producer betimi on fan to so maye hwe se sa batakari kase no adi mfia ha asa ane akire batakari no entete Debi entity adaso de ye nana afia kobi se wampem ya otoso mienu okwa akura no amanfo na omo hwe medim se producer de beto so amia hwe batakari na Asante hene hye no buru mfia ha asa batakari akonfa no chi na eye hu adwuma adaso wo ho Yewura won hye ne basabasa wo mu anu aye apie o maame a obae o maame obeto no na afie ko bi kwa akura no ane o maame na ma akura do toso mensan so a obeto no no de okwa akura no wa nhye na se mo hu na ho fade na wa ande no wa frantoma ana ode wa hye cha se de bubom wonim de akire abi kane tete na se de na ewo value na esombo pa na ne bo din hanti ka bibia akire wo bia wo ho bia ohun ne bia se ka sika nko a ko betimi de akon agene maame se komune no wo sika okere ti se ka sika nko a se de na ebobo ntoma ne nya na bibubom wo fra ntoma se de bubom obi sheda ebe busa me se adana oye ne maame ayi na ne ntoma na se de bubom na me ka kire no otwe me kotena TV station bi se me na me nka na manfo nte se de nti de akire no che se kan na se de sombo pa nti se ka sika nko ade anka ne maame enwu ko maame enwu ko betime de ako age ne maame ti se de no akire sika wo nso se ni nti ne nya eti baabi ni nti ne nya eti baabi nana Jemfi waja ba kono ho ba kono adutwum anka mbeka
Yes, I'm a can as well. I do to me who here. Nana Jem, fee a do chum, any day and come around. If she am meaning tea, if I Nancy, Obaya, na ma, memfa, nkrato we ma, VIP station Wukumasi, and then crying. Nyansapo. Omo say Wi-Fi or say internet, no more TV or how more different. Na video be anywhere. Titri ni de me say me ne won komodi a ye de kwa kwato so a omo hwe nti me chia wo mu nyina na Appiah ani akosan emrante de doso course a me nya free hono no kire say omo ni de akire Nyansapo omo mfa ni agro menim say ye followers doso ni ade bet VIP for Kumasi ne nkran omo office hono no Nyansapo TV video bi e betomu bia echa na se mmeka sha ya me se omo na emfre mi echa no munya me de bi hwe ya me se omo mai omo ba de a enti me chia omo na me chia omo ma ya de pa omo hwe omo share so ma manfo so enya bi hwe enti VIP station wo aye Kumasi asafo ane nkran circle ya chia omo pa na de be se me chia omo nyina na ne wa chia omo nti stampo so de bia betanse bia chia wo omo mfa Nyansapo eni agro omo pa amamre ni abakwasem no anti video ni nya toma mo se me stase se me nya omo ko pe na se omo hwe omo hwe nso nya mu omo hwe omo ukọ omo office ona ankran sake de no TV na ebo ho no ewo omo ye ayama na aye digital internet ye ni wo anti nya omo nkwa na hwe omo ni omo mbefo ka akọ no omo yi mo bia hwebi omo hwe pa obi ase da tena ho no mo a video omo hwe e de asene omo se de omo ka no omo moa anti ye chia omo nyina ajo VIP station Kumasi ne nkran nyina ai de wa ba ko asa fe 10,000 bi obi amechia me nim de nti fe 10,000 ye chia pa mo nhye Nyansapo foro ye nso ye ta kon nkran nti e ba sa na ya me mo nyeska mo ma comfortable lead ni afa nkodu nkran asunje nyame hya mo pass maje yetom ene obi biara o hwe Nyansapo TV ye da mase bebre ye fa mo si ase da se ne be sen de hye bi omidin ene obaya asuama ye bo a na me catch wo say subscribe to the channel na like share mo biara enye bi enhwe comment section so ye wo dia de won ti ase bia no wetimi abisa afi abaso bode bia wo ma ye bia so wo betimi ahwe no honom ama no aye kama ye fa wo si ya da se ne ye be se hye bio makwawo kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon e de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya